Now yɛbɛtɔn ɛntɔ no nyinaa. Nnɛ yi report aba kyerɛ sɛ deal no ɛyɛ ayɛ over for Liverpool sɛ wɔbɛtumi anya player no. And ɔba a, ɔba with amount of 130 to 140 million ɛyɛ euros. And coach a yɛfrɛ no sɛ Andoni Iraola from team a yɛfrɛ no sɛ Bournemouth to Liverpool no, ɔbɛ go under certain pressure because of ɛyɛ players okura ɛne the amount of amount ɛɛ sika ɛde to saa players no. Ɛyɛ one department a sɛ nka wokɔ Premier League na sɛ wɔpɛ attack a ɔbɛka sɛ bi a nka ɛsɛ look very sharp a, nka you can talk of Liverpool attack no, because Barcola from PSG ba no, ɔyɛ Champions League winner, a proven goal scorer, a proven assist, even at the World Cup ɔso kesi yɛ. Isak from team ɛfɛn sɛ Newcastle ɛba Liverpool no no yɛ Newcastle top striker na ɔmo number of goals, ɛmo assist. Ekitike from Frankfurt ɛba Liverpool no, Bundesliga no, one of the top scorers wɔ hɔ. But all these players no bɛn asɛ yɛn sɛ dan hu wɔn yie saa ɛwɔ Liverpool and the wura fɛn sɛ yɛ ɛ ɛ ɛ Arne Slot ɛna wɔn de wɔn pam wɔn papa no ma papa no kɔɔ yɛ no. A new coach has come in. Liverpool first game against Newcastle, onya two goals, and sɛ ɔkɔ St James ɛkɔbɔ draw a, ɔ dabi amka sɛ Premier League ni yɛ wɔ some teams wɔn yɛ stubborn teams. Ɔno ɔnye league, but osia the top teams na ɔmo match of the day, so Newcastle ka saa teams no etu kɔ ɛyɛ St James kɔbɔ draw akɔdwo nkɛnyɛ results abɛka sɛ ɛyɛ results ɛyɛ hu bi asa, ɛyɛ normal results. But from there no, the inclusion of player friend sɛ ɛyɛ Barcola no ɛyɛ bɛma Liverpool foɔ no a certain ɛyɛ pressure bi a sɛ ɔbɔ game no so wɔntumi anhyɛ a, the people will ask questions on attack a Liverpool bɛ use. Cody Gakpo, report ɛba kyerɛ sɛ because coach na Okay, one say sisi ano or they don't have a lot of wingers, so o ma ɛyɛ Cody Gakpo akɔ na sisi ano bɛ san sɔte another winger. Ohun sɛ baabi a Florian Wirtz ɛbɔbɔ ne yie no, ɛyɛ baabi a Cody Gakpo nso bɔ no. Florian Wirtz ɔnyɛ a typical number 10, ɔyɛ winger, but ohun sɛ ɔbaa no na ɛyi asɛm ti ne position dada, Gakpo asɛm ne position dada na ɔhyɛ goals, so ohun nkɔ ɛma ne nkɔtena bench ɛ early saa. Ɛnti wɔn bɛ de wɔn de fɛ Florian Wirtz ɛbɛhyɛ that number 10 role hɔ no, but ɔbɛyɛ so hɔ nso ɛmpeke ma no. Nti si ɔkɔ ama hwan na abɔ 10 no? Hwan ɛ hwan? Ana abɔ Liverpool 10 no? Sɛ ɛyɛ Wirtz kɔ Wirtz nso ɛkɔ a a hwan na ɛkɔ bɔ 10 the no? Wɔn wɔ McAllister.